hene brempon. Brancho de shawo dan sa so na pade afenti no. Bi fra brotima mu ba. Me ne me nu nyina ka bo ne e betra wo nchen a. Anajuju ba du mienu afana ne ye firi ho. Eto mo se yensuo enso fo no e ma ne mema. Ema kununum e mema yirenom. Yese. Na abati Dankwah. Na abati Yiadom nya krafo no ne wo a wati kwa so a wo to anana no wonsie do wo na makura mu wo na pombo ase ana wo se no se nya krafo no anya wada roma ekie ni ba biti wo no awu bie am ye so nya bie ma ne mema nya bia ware ti ese ye yi wa ya de se ye yi wa ya apiafo wo to pani wodo do abusua wodo ye twasia na anso fasi en kase ya ba wo bani wa ya ma bresuo ene na ntwaye ene ne wo man ka bikrante tie se bresuo ye ko pinto mu afru wiam sai afi Holland abotimem ana wa hire ba pie ku wode ba wo nuanom ne nkontanom ane wo nuama anom nyina se ye fasiesie ye papa wo nam kokwa aso do baabi ne sufom de no wonyi nsuo ne bi na wono wo ko na busia so twehia ne ebusa na mane a wonya mane papa bi aba se me bar me ma no wa mo ile mu ne yakuye jam panya piafo said so for no kasa no munyina ne se afero mo se ana se na nan kokwa ase kwa kurase ne pese chumbedru yase yase kodofo na abwache Dankwah Yiadom na abwache Dankwah Yiadom ntino kom se ya match se ya tane na be wo yene ba enam so wo yene ne wo brempum awuta saso brento di so nti wo se no mo se wo matches wo tane wo yene ba anyone never fa ko pass na tutu bi abokese bi anto pe na ya kan ni na wi ase wo tane no kandi wo baba pagina hwan ya se kan ya de hwe na pa mu ama ona fom kwa wanyira adumu su afri sroto enyankopon hu ya se mo bo sede enso fo man mema de kasa kire na woni awo yo wo ma mesi wo ya woni awo bi asa na wo ti ha na wo ya ba to ba be ma no wato me wo ba Paya Nyankopon je no fa fom so ene mrato enhyel said so fun wo kasa no wo se ya kan nyina wie ye no papa ekwe wana mo brase ya si kwe wana mpogo ase wana tampo mu obato nkura akese enkura nketua enkura egetengete obato nkwala wo enya nkwala ye free ha ekọ wo ma dika wo ho ebia wani be enam se wo abrochifo papa no ade hye pa wo pe life pa de efe na du ba bia wo ya adoye ntino wo se no mo se wadoye etu ontwada tisi wo ma akono ma ye ho fe e ma ye nya tie na ye hye nya bia wale ma ne mema etu am se wo tofe ekura bia wo bedura se no you tofe ni bi che fama a home of fra ya wo ho neto wo continue so omo se ye doye kunu no ye doye ire no ye doye na ye doye bebre se ye na wa wo pent na wonse no ye tira said so for no kasa no ya se ka ni nyina wie na afedi ya wie ye doye se ye doye kunu ye doye ire no efi wo pefie bi wa kwa na afọ ho ni ba ana be ma ti se fo na se ye doye ho se na abwache Dankwah Yiadom hene fefe wo ye odan sa so wo dudu abribie ya no fi dudu okobo dudu ma busia ne ma na nanu bribi wo de hye ba bie no wonse no se ye handkerchief enchase me nsa na wo pade efe ebi a wo koi ayefia to edwaba to wonse no se je na akona nanu mtena se adofo ne edafo bi e ba ye bebisa wo kwan so ne handkerchief na fa so wa hoho wo ko wo sade and so for ya kasa no wo ya se ya kan nyina wi afena ya du kutuntum na nanom setie biara ebe kakra bi na nanom atena se nanom ade hye na nanom abrempon na nanom akefofo na amayimafo no mo nyina atena se tinam se na na abrempon no wode hye krokro dansa aso enti no esofo ese why ni be ye de ye du kutuntum ye debo tuntum enam se ukwa yase ye frojwa bo biase ukuta udukutuntum ti wonse no ya do ye pamu ye se tuntum chanse ma ka kire na na ma mimi soya bi me chanse a piao ese dukutuntum na nanu baba monye na nanu mahimafo monche fama wo mo sadi amade mema wo mukuru ni ya ire ya kasa na fe na enam se na na fira yimfie no fira yimfie na kwa yimfie ti no ya se ya besi ya sefuo
amania baby at the one fat to a free top, the amania and amamra pine, and mine me say, and I'm sending an old flying fear. Who was I going fear to know? What do you be? What's the say? Now watch it up. Now you don't watch it. What's the say? Yabese bede yakwa krasa ni yakwa nam so nam ko kwase na yakwa okura munti akokora wonam kakra wokwa abusua twahia na yema abrasua wi a obrasua so ka ho na ye wi ne nyina nsefo amane ne amamere kwan tie wo sefo so nyina fesiwe na nan ma akoto ye twitwa bi na afa ye bisi wa mane yabese nso bede na nan ba ho ntai amofama wo ye fa to ye sa adenyo nwiri bi a den atsuye dan tabonwa ye wi no abra ye ni abere enchembero omo bese bede sadi ensofo ne kasano yase aka ni nyina awie na ya de ma we nyina akira satie biale ye baba ne dan anase na nan mo adi kan ye wo mo firi ekwo enu po de Kristo adom ye twa wo Yesu di mabi si na wadi kan na wo kure de kate prapon ensofo ne se e ma ne mema ama mo piesi apia ku bi o waka onuan ne e ma ne mema asane ye nse ye funko mo ade what one young man, mamma, what was he a sue, ye papa sue ye? Tis a 7 and when you want, ye papa, what dear mamma, and as we also know far today, and nobody you said your way, and ye didn't see ye be one to man messy, ye sue ye, ye pomo, ye bear sheet, ye walking like a tank, says something, and you see. Why the back? That's what I saw, why the fair fay, and I, what to draw. Nyame ofa ukra ensie yi said ye so for ye kasa no yase akawa ye say ya sekete ye katapra ko kata ye sense biemu afa mo se yase akata dia betro bone wa fre no nempa pra ko pe nempa wa fra wa fru biemu ene ne twato be me na wotutu ne ntum aguso wo hene ba na abo ate Dankwah Yiadom wadudu obri bie ene be me na afro nempa pra ko pe tizo fo ese ye ko bo nwiri ye fro de esi ba man ene ye si ana mwase ye hwehwe mu ene ye pede ye papa se na wo hene pon blancho de sia ya wo dan sanso woni mutte ti esi no na ya se okwansi ade no odura wonyamane ebosu bi abo ye si ekente ye fri bo nwire no ene ye si ana mwase ni bo nwire fo na kabom ne nwire kente ya de busumi nsia ene ye de nwire ye se de ensofo no ka kire me no wa se ye kente e kan ye sram na nanu ene de monyi kente mo fa mu ya se konofo entro bo so papa wo bafia wa yino bafia ne kutankura wo de ma wo ya so wo ye bo wo yo bia ti wo twa wo de mo ti sofo o mani ata akoko o mani abrepa so wo ye kente no se enam se na wo de se no obrempom wo ko to na nanu wo tonti no ensofo ne se ye danta ye kente danta enu de awie kwanwire na ye wie ba man ye se adamwase ne kwadamwase ne sa kwanwire ye danta ye kente danta ene ye de kan na yene maka ho ni dabo ni patia ba wo na wo me da be na de wanyini de na soso toto no dos ye se brad nyankopon se omu ye mobo ye patia bo na ye hyeti ade ka ho ye dabo duku de life wo mu na na pade efe enu ti wo mo hyeda ye e ma ye koto na ye kan ni na wie na ena so betutu ngete na oba me ma ne danta ade aka no de dabo duku ekura nti no am se na wo de se wo brempom wo hina wudi mu eti wo yi be blancho de se pon kwa odan sa so dodo bribie wo se no se ya hirima kales eno so ka kente wo nwire ene adamwase kente wo ne odantam ya se kan ni na wie na nananom ya transi nananom be sore enim se nananam ko kwa ase wo kokura sabredi bebi ada no ese me to pepepe wo hwe ye wano akofi eti ase srada nananom fa nto konwa ase na nwunu dwo ana nananom bi besene eti ebisi amane approach de ese Kwadasohene srada nananom nye amfa nto konwa ase sede enso for wo mo kasa no afani ese ya se pade efe no pade efe o dia na wo ba be wo no na japie kubi wo fi approach Holland approach megupa ye ratola wonu anu nyina aka bom ye ku papa na ne meyi ntonso yeso wonu ankasa akokora wo si fom wo tutu tatai wo ko bie fridge wo yi dokodoko de manema tisofo ne se e ma ne mema ya ke kwa bom se ye fu promo ade disappear ku bi e be ku piesie de se konkon wa titi onuanu eti
Kanko, Chancy me, Doko. Name, J. Now, you be so mania, you do grace you mouse now, you be so mania. Now, so Doko, and also, Ukaso, J. If you be so mania, study and so forth. You're telling in area, a system pay. The woman to him, a possible need here, and also a possible need here. Said you so for the Canon, a sea papa nam so open one what you can see a swing to know. Na your papa, yes, you're not for Yadi in Anono. What you can see to it. Young Cassa, you did your good chance in Monqua, your woman to him, as I said, Socasa. Nana could be Salamania, when your mania was a man papa be, a mania corner, a mania, a reticule. One actually obscene, yet a cow, said and so for Nicasan. After they see a jump out, sheer dear. And I go out there from Neil and Quan, and about saying in himself to other dear. A money and your mamma, and I'm not say, one more try. Did I not try the jump out, sheer dear, if I'm running him. You're the sharp one, so I'm getting out. Yeah, the shop on the tour. Shannon quite me and quite and Sima. Yes, Raman and the man said. Saturday night, my as I said, and I'm quite to be able to be at the animal crew. Lawyer at the animal here. Pia, the shop on the tour. The shop. Pia. Saturday so fun. One must say, you do your pronum, you do your say, you do your ironum. See a jump page and none of my daughter more fun try said it at this year at the support who perfume walk and alpha when you ban Alabama you would have feared me a Honda now watching up a few rebel so what the support dance. Simply more young more Pantaniso and to Sabi Zera who sit to a chair Nanata Samaso Bella yes, so no blue, no day, no cronto. Je have a simple one and be a body party. No blue. Somebody a dear, in more young and Sumaconi. Bama won a timid was the Abisiatic. A didn't choke Contaniso. A sanso of a tankasia. A brocasia. A chima was the employer Trapatanso, a top emperor. The Runa was the employer Swamapia, Namjane, near Jane. What then Chamber Brocasia, a swamp Lydia. Madauruma. A tinia fufu adri toni kosiadu ni ebugo so mesra mani die chiriya ne yankantum ne pamacho yentum amesra baby anadi yes mani die ne ahobrase ene webu ekwan so asante mai se eno men ka de odi sumna so de ebefie no odi fie ne ebesumna so ade kase ye tini moja esanse wo hena kuma kita wo twedi amponsam nyane mofam ati sekosiefo wode ntakramu wana sona nanimu wasi wode omotuwa kosiro prakope eka hodia
nanu manima and never see ampa Bama uwa miyeti nchome chiema wasi ya kuwa todia nichini yeye katum yemiyem na nanu watia siya dieni yebiyemu epure kope ekaho eti yesimo buru yesimo nyama ekaho bichina hama wabakulani wahiri diya baka netuwa wadancha mrepua wadabuma wasi ya mansenyi na etenenka wachiri wasi ya buwa wadi ya kunuosha wadudu wabibia wapulisa wasilida senkasiye upenjamani suwa mansenyi na suwa wani sumuna suwa go wadi nkunumdia botire ene tune kuwa siyenu wadu na nanu mprocho mwere suwa dini tiri etuchini ni nase kuna banano wasi jabi indishi ya neme mikodo nkuma mikodo nifra madawuru mentini Odeneho Kwadasohene muma amida titi mpechisu na muso medayeba na senne mu prince yoka mekatire masudi a wochi meyi moye ama mansenyi na tinkase sabi ebro me fantuma ebomenim aprode ni subekata ebu nkwantana so prekope eka ho bitina ha wasi asia da so obosubosu no wo mfadi ade na wasi nananu soso yetia ye na echi no wasi eka ye kon etoha ye mfe wo nsuso mo esase wo madawuru mentine kon kase ye ko denchira mem ye ni ntwo ye de kokko ene denchemebo eka ye katere maso a echire nkonimdie edane fifo masebo eso wase ebai ya hiri yiri se de America ni min kanfu wo ma mi kuruda bachiri wo wada sibre wada wuri no wuri mi pray na machiri kokko na so wase wo na se wo fra mento ma papa bi dia echire ye na mi bayi wa ye papa dia me brother was such a company the first day when you aguna no akoti plafon no dia woni ba no wochi man so je ne kanta nkranche kase na paka esibo wasi ampabi de community card ya cheso ya wona men sisa nyina kan kwanta na so bitini besubesu de ye na so me ko manim de ye dia be ma wasi due sabi wasi ka kire ya de nyina boache wasi Dankwah no ye bodi ya wasi amansa mbofo ye mo di me echieba tire na baby a wuko biano wasugumo boko shani wa binti when one poli emu ayadi anu awo ni wusuntu esanse wachire wasi abo wa babo so kase eta wachi wogu ani mu premo so de ka hodi a dane mrankanson na se wusu aba be hwie bi de abukura dua so aprakope eka ho okura ni si wadi na jwa sansroko wadi ba fidie no eye na ado brada amamne ni amani akwaso ebi nyalo wa bi fie samai na wa bi susu tunsi wo be subosu mu abra wasi ampedi nkana no eti wasre echie mase madawru no na awina wasi afunkasia esunkase mane so amansa nyina so enyawre wonte me be su ntima gbo hata bonten so madawru ma no se wanchi mi subensu na se wo peja abisi akonkon dia ene meyi wa ye ne mebo mi mu ase e ma oprekope ka ho esanse asantimai se no ba no ba Obani di obra na wose mana se no na bigu besu so ka hodi a oba kuna ni se nana no na no ntwitwi so ma so oba peja ka hodi a ode ba prekope anobai ya de ni kuna to wa beso na bia aduru wose so nana no atum pakasie bi ene kasebe wose ya de kasa so ya de odafo e de ato so ya chenu na so da katin no do bi je ni kuru kwa ni wa de wose na brim ponsa ye wansa ni ye wansa ensai wasrana nana se woyo hine hine asusu wonchire bretu ma aboka siese de yesigu nsapra kopadia aguna ba wo chebe kuma hwenifa wo opre ne ho ase wasrana nana se motuma yo mo nchire na mo baka ne dia mo di nsan bi subo ho a mo dum sie mo so obi obetete mo ne mo ntam de nipa ko no wose woda wona na ho ensa no pentu ahodo ni ensa obi atiri kwan obi a tune ni abese no obi ni bisi ni the best kodini asusu the best him had your biso as son say ye ade nyina na abachi e wode bi Dankwah but wada brimu and na e body an o fa bi prince so dia o si wo mfaso te se bebe obi anwuru mo ogu okura ni wati udom kom so do shawe ni achi bra kopeka ho se and no one tinten dia e mo so dia jibisi uria primonsu kokko no atugu na fansu dentonu atire kwan na chirewasi abo obekuro di emu na sentente bi chichire no kwa tene prakope efaka ho enya ne bisi ni no the frota
etiti akyire ade anyi no kunum dia botre ewo hodi a wode ne nsafo ene wo kunani ne kunu eto ho a wode na sube nkum so wo se me nso sika mu da me nya adwuma mu da me di kura konkon se bi nso sika no bi na boma ko homa na me yefunu obi kama no dia echie na o mama wasi ampa kose no mama die dama seso ka hodi a ne nsa abedie e kana nanom tuwe wasi ampa yadi suhina akasi egu ho ne yehie gu na so na wo bai suhina ne awere ho mu nyina bai ene ye wo ba ye metric system computer wo de dia di suhina no wo de asua wo de sua ye no so wo de ne nsa gu aye fra ne frata ne nsa abodie nana no ade bi abo ene na hwehwe kase bi aba pete ne ko benkum ne nifa ne nye dia ye mfa ho fra wo emu no obi mu obi fie samaye ye de nyina kura ye gira so ye brot kokko ni fita ehimma wasi ampanse ko kase ewo enne dia we ho na abade nkunimdie ni sialemu asante ma ye fra kutuntura na ayi na wo hu no osebo wase na ayi na fra fita esanse esialemu beba obedi ade wo bebo ni se na tadwe ye beti benya dia ene dia ene ntofe ene na ayi ma ene wo hene ye wo de ba esi mo bo sa mon kai no na sanse ni kunu ebi ni kura konkro dia e besusu dia no wo so wo wale no te bema na no se na ko huma no sane na boso a ebi nka kire wasi abo agoramba asusu no wasi dwabo ebi chie epekopɛ ka ho ni pressure ya shali pudio mi no wasam se na no ni kuru koi ye babi sanante sie na na ni babi sanbia sante ma bofo ebi hia no prekopɛ onyina susu bonti mi enu ntam mfote su kokko e wo hunu na nim dia ni pressure no wanye na nanom bi wi a onti kokko ni ntotwere na wasi apomodom suo emu na nanom sa a obesi na nemu wasafro bi obeso a osu bia no na wose wo hene hene se kaniku suboto ati sade wo hene wasi apayaka bi faro ni do wasamosis watia mo no ka wo gumu dia wonka nkonya kase ne soso enchi amansan mo bia entinka nsa ene di akire ebrensen wo shemensa eya hodo opudio sisoso enai wayene yiri si die di kan ni kojak wadi suma hemfo ade ka ho ni champagne ade yebodi ana ye di gie so asiso ye tuntum enne di ampa na nanu bisa no wesi na ni abre ni mani ata kokko wadia na na wada woruma ye wansa ni ye wansa abremponsa die di ya pa ye yi die di ku ye mu no so ye ye dia ye mfa bi suma ho enka ho wadi ni nsa ho nyina freedom enne mama ono kwa wadi ni kuna konko etwie ma ye na graba edidi akire no wadi ni proja ene ne tani esoso eba ene ni proja ne tani a customize di ni kunu bam tene bo odi abo una woda se kase peja ema graba wadi di bie ene de na no de hansensem na no da bom se bo ti ni suo kase ne wo so dia de wo sroni wasi na no yenche na ahima wo fa bo bia obi aye di ni kunu anajo na bosu bi aguna nkanni bi so o kabiri bi enye yi o be kanonenti o yamani mpre no dia enfa han no enfa kwan na ni kunu ye jane kwan konkonso aka ho wadi ni diku wasi ade siamai ene na na ni si ogu fema eye musio ye chiri na so ya creating etodi ni diku tuntum wadi ni diku ani susu akoko sirade ede egusu se ye fema na ni mu wa kwan ye kokko sai atire wo hene ya de nyina ye creating ye bisi ogu fema ye bisi ogu fema ye chiri ebebuti yakonya kase dia ose wasebia akoko srade ede susu goso ayebi ni na ye gosusu ya haba no wasidi kunu na kire ne nkono mesebo ntina nensa asu na kire dwade owu acha yi na ya na frodoa puduro mi emu wakani wasusu amamre ni amane ni wanyina wo bedwase na nanu ti ha kase feed ye twem ye kankunim dia botini embo mu nkonya so na sombo bia wasi ampokosi produce ye na de odi ani die kasa okan se handkerchief infantini no watone boase akan se me bi ko kaniba enka hoda shiamamre ye frena frodoa ye de tini shie ye de yiaye e de aka ho dia enna wa hene na achewa David shia sa ne tabri bi aka nsu agya okwadi be nko okwachira nko bi abratwe boy be yini free besu ani wasi na to ne be hayi e ma ne kobi na de asie bia no so abekase it is well with our soul said we hene come e be fiani kum adi shentema
yɛde ne danta akɛseɛ ɛsoso de ato aseɛ ekyie ba danta no ɛde egu so yɛde adehyɛ kente ɛde egu so fufu kente ɛhyehyɛ da so ɛyɛ n'ahenema ɛyam so yɛsi ne kuru ekyie ba yɛyere ɛnaase ne wo kyaakyaa kɔ ɛwɔ ho anana kɔma atuma ne yam eti wɔde egu so ɛpɛ kɔpɛ ka ho wɔde ne nam ayɛ fɛ ne isi mi yanki spray ɛso de egu so samampa wɔ ɔbɛ fie a yɛfufu adwene tɔ de kosua du mmienu ɛde gu ne so bi a wɔto ne bo ase de aka ho na ne danta kɛseɛ no ɛne wɔ sɛ ne nkra wɔ ɔmfa ɛmu so na nkra wɔ no wɔde gu so a na nam wɔde n'atotaadeɛ ɛde egu hɔ wɔde wɔn wo ɔtwi ma nso ekyia ba deɛ wɔde ne tuo kɛseɛ twɛ ne ho ne n'atotaadeɛ de ana ne bere aba efie ɛkɛseɛ ɛde aka ho de a ɛsɛ ɔmfa aka ho ne nkra wɔ egu so na kyiaban ɛso gu so na bɔɔtire ɛso so yam so ne ntansakawa ɛso so ɛda so de a ne ntoma pa ɛda so kumpa wɔn na benya ɛka ho akyikyiri akyi ebadum sie bi ne kuro so sɛ boa kyekyedeɛ kyerɛ wɔsi aboɔ sɛ ne tiri mu sɛm aka ne tiri mu de a egu so wɔde hyɛ nsu ɛde dua kɔɔ de mfra meepo ɛno nso so ɛka ho akontadeɛ nyinaa egu hɔ obi a yɛ wɔkyekyere wɔsi ampa na fɔdua wɔkyekyere yɛ ɛso so ɛka ho no wɔde ayam so ɛprɛko pɛ ɛka ho de a ɔbɛsa kɛtɛ prɛko de atwa toɔ na n'abatira pakam etu wɔde ne kasa ɛyɛ asante kasa ɛde egu so yɛyɛ wɔ siem yɛde aba santemam na ɔpem so ho a wɔn sɛ wɔn ni kasa a yɛde fura pakan ɛde ka ho de a wɔde na pakan ɛso so kasa asɛm nipa mu no ɔbɛ fidua mu na ayɛ ma ɔbɛ dum sie ɛde gu ne so na ewura awoda na wɔsiampo ne okunu ɛtena ase ɛma mansa nyina ho sɛ wɔyɛ hene ne yiri dwɔgye na ɛde kyerɛ wɔsi abo agona ba no ɔno na ɛkɔ bi adwaba ne hyia de a owu akyi a yɛyi ɛde wɔsi wɔn mo na kyia de gya ɛte adua ku mpa so tam mmienu baako nsa tifin baako nsa n'afoɔ okunu tiatia so na okɔbɛ gya ase a wɔn ne n'ase futuru ɛpepa ne mpaboa ho wɔntu mu ne so na yade a wɔsiampo wɔgya ano na wɔyɛ ale pɛkopɛ no ɔmfa nsa ne yɛ ɛpɛkopɛ ka ho dunsi ɔhyɛ abrɛfoɔ wɔtetena dunsi kɛseɛ so na sɛ wotena so a wɔsrɛ wɔ nidie na abɔmɔden ne da so na woda so aso ne dayɛ pa woso ne dayɛ a ɛnso ne galamsey dayɛ woso ne galamsey dayɛ a na nanom mu so a wɔde bɛkɔ ɔpem so hɔ ama nnɛ ne kuna konya yɛputu na ɔhene yere wɔbɛnya amane na ɛso so no so na mmerika awafo dayɛ no wɔdi mu wɔ ɔba biribi a wɔde nsapa abɛgye nananom piaw ɛde aka ho wɔde ne so ne mpa so tam ɛyɛ ne best friend ɛno nso so ɛda so ɛpɛkopa a wɔde ka ho bi a wɔsrɛma ne die nsianan mu na ahema ɛbɛyi nsianan mu yɛbɛnya nanaboakye na ne yere sɛ yɛde adeɛ bɔ wɔ hena a wɔbɛba bɛsi so ani a wɔbɔ mmɔden a na wɔnkae ne kunu din na Onyankopɔn kaakae wɔmfa ne nsa ankɔto ne kunu ɛkɔnya tuntum so na wɔnyina ne kunu din ɛntena sɛdeɛ a ɔsɛ ɔbɛbɔ no ɛne asi pim akonnwa a wɔde ne bɛtena so atɛ ɛbɛka ho ne kyiriyɛ a yɛbɛbɔ ne kunu din ɛso so ɛde ayam so ɛde aka ho bi a nananom ada woma ɛde bɛtena seɛ wɔgye no piaw ɛso so ɛka ho ewie ne nhyiren ɛyɛ ne natural flower ɛka ho ne kosua bi afirato nananom ne n'abusua deɛ ɛka ho ɛsɛ ne flower no nananom ada woma ne kunu wɔnanom dunsin ne mfifi efifi so a wɔnane wɔ nyina dua wɔdu ase a wɔyi man amɔ no wɔnane akɔnkɔdeɛ wɔdu ase afi nhyiada a wɔte wɔsi akɔnkɔdeɛ ahaban ɛne n'aba ato ne so wɔnyɛ bi ne ne mma ɛdidi ɛde aka ho obi na prɛmafoɔ bag ɛpapa asusu di akyire Ghana wardrobe Ghana 8 art ebi wɔ nananom nsa dɛm ebi wɔ wɔsi akɔnana bɛɛfi dɛm ebi wɔ nananom nyinaa ɛdɛm nana hema mo dɛm ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ Ghanafoɔ ɛmapa ɛna wɔn te hɔ wɔde Ghana must go no yawa ne deɛ birikyie bɔ a ɛde yɛyi wɔmpɛ birikyie mpire no yɛnhyɛ nneɛma no ɛmu na wɔsi ne yawa wɔde akɔma prɛkopɛ di a wɔhene yiri sɛ nana no ɛbɛtena akonnwa kɛseɛ so na yɛnim sɛ akonnwa kɛseɛ ka butu yi ɛnɛ fia ka akonnwa eti ɛbɛsra eti wɔbɛsra a wɔde ne twan ahobraseɛ kɔ ate odwan papa
ɛsoso a wɔgyina so amammerɛ ne amaneɛ ahemfie dwan ɛde mma nananom sɛ wada wo ma momfa ne mogya no ɛnyɛ mpatakyeɛ yɛmfa bi ma nkonnwa yɛkasa gya bi wu a ɛgya bi ti ase nana wɔwu ato akonnwa so na sɛ ɛkum n'akonnwa so deɛ a wɔgya mo piaw ɛkɛseɛ ka ho na wɔdwan ne nwoma ne so no momfa ma kramopani maalam pani a wɔwɔ kuro deɛ no na sɛ wɔtena so na wɔkasa hala wɔ kɔmado a ɛna ne nhyira ekunimdie ɛmɔ so sɛdeɛ wɔhene yɛ ɔbaa a yɛadeɛ nyinaa gyinagyina ebedi abena ba no ntwabe ne hyɛ akyire wasi aboɔ ewie ɛsɛ ɔmammmɔ ne hwɛ ne ti a wɔde n'atɛntɛ bɛyi ɔhene sɛ ɔbɛhyehyɛ no bɛdidi brɛ ne nsɛnkuo ɛde ka ho wɔde n'atɛntɛ bɛyi ka ho nneɛma nyinaa yɛfiri yɛ saa wogya mpɔntema